ya woni betwa na muntuo ewo nkwanhyemre we so me a me dwumadi ho chia me edi am so ni tekotego ene dia me de bre won say start taking control over the life you are living wabrabo fa hye wa wonsa na fa kwa be fa so de wabrabo akoduro na me kase fo wabrabo hye wonsa ubebisa se na kade be na me hye wabrabo hye mensa mini sika mini boafo na kwan ben so na metime de mabrabo hye mensa na mayi what you think you become. What you think you become. Nya wodwene ho no enna ebemu. I know most of us have heard this more than once or twice. But what does it mean to say what you think you become? Minim say what is asem da. Na ede na e kire se de amedwene na ebem. Mahunu se emre bebre ye nyinara ya na yi adwene fini ya adwene ho. Every day you have over 60,000 thoughts. And most of them are the same as the day before, and most of them are negative. Adichi biano, adwimbe eduasa, empime eduasia, 60,000. And enam wadwimu eko ediakonyaba. Dodo na ya adwene a wodwene nra na ano ne mfise ne. Na dodo na so eye adwene a enkoyi sebe negative. Se wo spend wo time, se wo dia atete ni abomfiayo. Ni empu ensem fata and negative thoughts na thinking your present state will never change. When you spend a great amount of your time thinking about past situations, living with your regrets and what if and why not me, you suffer. So obenya kwan ahye bibi so abrabo mu a. So obenya kwan aye bibi amana ye a aye wadwene. Empenense a troubled mind cannot think clearly and vigorously. Adwene empo adwendwen da mu no emwa enkoso. Ye nyina ewo atenkan bi sesese ye yie. Ye nyina wo atenkan bi sesese ye dinkunim. Ye nyina ye wo nioma bi a yadwen se ebetimi ayemana ayeyie. Ene mama nkonwa na ade bi abaye abeboaboa wo no na hyase ene wadwene so. It is an area of life most of us gloss over. But there's a connection between your thoughts and how your life is transformed. There's a connection between your thoughts and transformations in your life. Said ya abrabo be sakra no. Nijira so eya adwene a wodwene. Ene de se wotimi fa wadwene a wodwene ho. Na ka che o se be madwene a madwene no. Se medwene na sakra ma abrabo. Mind is everything and what you think you become. Papa mu bonimu nyina so ena eye wadwene a wodwene se twa konkron e ka kire o se ne dai me ma nkwa ene owuo me ma nhira eno me samu na yi ba ko a che se dwene enkwa ho na dwene nhira ho o ma nkwa ne owuo ye ko owuo anya se bia wawu da wa ekosie wo wabrabo na nka se e bia na ba bia wu u business a wo ye bia ba bia wu empo wa ware awu o se ne dai enkwa ne ni owuo nie ehia no menie na mesra se semo na yi nkwa na obe da semo yi nkwa agina adwena abadwene. Everything in life is based on the energy of your thinking patterns. You first think anything before they come to pass. Nya obenya bia no efiri wadwene dia bepe bia no eye wadwene na wadwene no ede nema bi ko ewiemu e friend vibrations na ebenya neoma wo kan no ama asa ba wo nchen sempo ka se me bra watu ase aba wadua okase yie enye yie wadua ba adwene bia badwene wadwene mo bi ni ho ba sa adwene le kura wo me de me nsem fata me de me nko school de ntim nyamia me de me nyatenten me de me yesei ni awo ka no ebebem wo se me boa na me ka kira o say when you say yes to fear and self-doubt you say no to a meaningful life. Se woji ehu adwene eto adwene proso wodwi abomfi adwene eto adwene proso wodwene se me de ntimi nya bibi adwene to adwene so a wabrabo ensi yeda ene da ubisa me se me ma omwa bi. If you were to ask me to help you with one thing that can help you become great, ubisa me se me ma omwa bi a betimi aboa wo no abra bo ayi a se mo bibi a betimi aboa wo a ene se me kire okon betimi afa adwene correctly. If I have to give you anything to make your life better,
if I could give you, I'll teach you how to think right. So if you have to change your life, you have to change the content of your mind. And you have to pay closer attention to your thoughts, because your thoughts will shape your life. So say adwene bi eda wa adwene so say mra mekan. Say wa ko school, say unko school, say wo so, say wo sha, say pani, say akwada. Bibia ewu hia esene adwene a wo dwene. Adwene eni nipa. Na ye wa adwene mienu, ye wa adwene ba ko a esum mu adwene. Ene wo ba adwene ba ko ye han mu adwene. Meka esum mu adwene a esum mu adwene say wo de wo mpa adesua. Lack of knowledge. Esum mu adwene say wo de bone ahye wa adwene so ma. Empo etimodene ahye wa adwene so ma. Pesem nkomunya ahye wa adwene so ma. Entro ne etan ene empo nkrofo on sekuo die ena ahye wa adwene so ma. De ensem fata ena ahye wa adwene so ma. Me de mintimi e abrabo ye obre o enkoyie mefa hini o sa adwene ahye wa adwene so ma e de esum eba wa brabo mu. Nemom yekase ehan adwene a ehan adwene ne se wo pe onyankopon asem enyina so na wakase ade nyina mu no bibia ba wie pe amame na awurade otimi mu no wo so se nyoma wo wiase ntima yie me de meye edikanfo na menye chitani. Seek your motivation from the word of God. Na ebiom wama wadwene ada wodoso. Wadwene ada se meye bibia ma obi. Wadwene ada nokure so. Wadwene ada moburo ho so. Wadwene ada se wodi wobuo manipa. Na wadwene adevote to the right things. Ntina abrabo aye boye adwene bi ho a esum abrabo. Ena adwene bi ho a eye han. Ntina da ewo odwene abisa se adwene amebadwene afa me ho yi. Dia amedwene afa obi ho no. Dia amedwene afa mabrabo ho. Dia amedwene afa onipa simasi ho no. Eye sum adwene ana eye han adwene. Na wodwene esum a esum ebe kata wabrabo so na uhuru hwe. Abrabo aye boye no. Be say abrabo aye boye. Adwene bi wo ha esum adwene. Ene se wo mpa adesua. Lack of knowledge ma esum ba abrabo mu. Ene se wo de adwene a wodwene eye boneye. Ene mpo susuye fi. Ene susuye a ehu. Ene susuye a papa yo nim. Ene mpo susuye a epese mukunya. Me de minyade a me mo bibie me de eno ena ntro ene bre ne wotan ne atimodne adwen no ende esum ena ba abrabo so na emom se wodwen adwen ye han a ene se obepe otwedi amponsam a kire kwan na wobobo ne nsem ho na ma wodo atena akoma mu na wama empo aboburu ho atena wadwen pon so na wa se me de manya bi ama obi bi na empo wa ya ne se obedi nokure na wodi nidie ama onipa na wahyese me de mekanya me ho na me mama na me onyame bo me se ne seso entimi so metime bi wodwene adwene sei a han adwene. Bible no say we must demolish arguments and every pretension that says itself against the knowledge of God. Ade bi e be sori e ka wahye no manwene ho ti be bi a wo mu no manwene ti bia no ho na adwene a opese wo kọ na adwene pa adwene a eye han menwene adwene a eye sum ya na obo bi sobo na obi na aya mi o na obi na etia mi o bisa say wan na otan wo esin nyoma a wodwene afa ho otan be na tan wo sin adwene a wodwene esum adwene e de esum ba abrabo mu na han mu adwene e ma han ba abrabo mu na okọ anim toti aha na meja wo megini se eneda ekoi obadwene ababisa won sa adwene medwe esum ana han na adwene a ede ehan beba abrabo adwene ye odo pepeye no kureka empo papayo na se wotu ho asi waye bibi wosom adwene na utie onyankopon nsem ada kyekere were ada bo antoma no abobra medase ahana me do besi wonim dada ediam yeso ni tekotego na ochina nyame ya adom na adom dom ye adom tv a minum se be san hia biom woni onyame entina